Yɛma obi biako ababa Ɔpemsoɔ TV ne Ɔpemsoɔ Radio. Baabi a megyina yi yɛ Mmanhyia Fikese. Me ha na Korɔbea Asante Kɔtɔkwan Yewura Nase Tuah baabi a ɔtena ase hwɛ nsɛm a ɛkɔ Asanteman mu, hwɛ ne nananom ka ma yie ɛtɔ yie. Na nnɛ Yewura bɛtena ase sɛdeɛ yɛdi kan bɔɔ mo nkaeɛ wɔ Adom Ankomasɛm dwumadie so no. Na nnɛ Yewura bɛtena ase Kumase. Yɛka Kumase a, Berempɔn a ɛwɔ Asanteman mu, ɛmo na ɛtwa hyia na Yewura hwɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ na ɔne nananom ahwɛ aka ama asomdwoe aba. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ Yewura Nase Tuah Bebio de to nananom sɛ dwumadie ahodoɔ a aba abɛtɔ n'anim ɛfa dwumadie sɛ ɔkɔdi no amanɔne no, ɔkra nananom de n'ani kyerɛe kɔdii saa dwuma no. Tweduampɔ nananom adaworoma ɔde Yewura bɛduruu asomdwoem amma yɛante bɔne biara. Na ɛnnɛ na Yewura retena ase. Na nsɛm a ɛnnɛ ɛda hɔ a Yewura bɛhwɛ aka ama asomdwoe aba yɛ ntotoeɛ nkonyasɛm. Ntotoeɛ nkonyasɛm bɛtɔɔ Yewura anim ma ɔyi maa kɔmitii sɛ ɔnkɔ na wɔnkɔhwehwɛ mu na wɔnhu akonya no ase na wɔmfa mmɛto n'anim. Kɔmitii no de ho nsɛm bɛtoo Yewura anim ma kɔmitii no ɛfa bua maa wei ma ɛfa bi nso buae. Yewura yɛ sɛ wɔmfa ntoɔ na tiri a ɛso dae ɔno ara bɛwura mu na wahwɛ akonya no ase. Ɛnnɛ wɔde ɛho nsɛm ba abɛto Yewura anim ama Yewura ahwɛ ntotoeɛ akonya no hwan na ɛwɔ ɛyɛ ne dea. Yɛfiri hɔ a Kyekyebiase nkonyasɛm nso ba abɛtɔ Yewura anim ama Asanteman ahu deɛ ɛrekɔ so wɔ Kyekyebiase. Yɛfiri hɔ a Dedesua ɛyɛ nsase ho nsɛm bi a na ɛkɔ so wɔ hɔ no, ɛnnɛ ɛba abɛtɔ Yewura anim ama Yewura ahwɛ asiesie de asomdwoe aba. Yɛfiri hɔ a Gyimakyi nkonyasɛm, Yewura ayi ma nananom sɛ wɔnkɔtena ase na wɔnhwɛ mu yie. Nananom awie nsɛm no nyinaa, ɛnnɛ na wɔde ho nsɛm reba abɛto Yewura anim. Committee report, ɛnnɛ nananom de reba abɛto Yewura anim. Deɛ ɛtwa toɔ wɔ ɛnnɛ nsɛm a Yewura rehwɛ aka ama asomdwoe aba yɛ boɔ ho ankaase nkonyasɛm. Ɛno nso Yewura ayi ma committee a wɔn nso akɔhwɛ mu nyinaa, ɛnnɛ wɔde ho asɛm reba abɛto Yewura anim. Nti ɛnnɛ wobɛpia mu Manhyia fi kɛseɛ mu a, Yewura bɛtena ase Kumasi Traditional Council no nananom ahwɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ na Yewura ayi de afiri hɔ. Ɔpemsoɔ Radio, Ɔpemsoɔ TV, deɛ ɛbɛsi biara yɛbɛma yɛatiefoɔ ahu deɛ ɛkɔ so wɔ Manhyia Fi kɛseɛ mu. Frɛ me Fredua Agyeman, woba Ɔpemsoɔ Radio a, dwumadie a yɛfrɛ no Adom Ankomasɛm, me na mede kyia me ho firi Dwoada kɔsi Fiada, anɔpa nnɔnson kɔsi anɔpa nnɔndu. Yɛde ne nyinaa som yɛatiefoɔ.